Anaasɛ campaign manager koraa so ba abɔnten bɛka sɛ sɛ no one agent APA ɛma there was an agent for Yɛwura Kennedy Agyapong ɛwɔ venue biara a wɔde too aba biara. Nti no na wohwɛ sɛ Yɛwura Ken nso so ba abɔnten na the way a ɔtake that matter ne up na nneɛma a ɔka no wɔ public na ɛna aba abɛtɔ dwa na yɛmfa no sɛ wohwɛ fam baabi so so no, na nyɛ saa na ɛteɛ a, na kyerɛ sɛ ɛmputu no in a good light. Nti no wei no deɛ, ɛyɛ fotuo na mede bɛma obi a wɔ contest bi a, most especially Yɛwura Kennedy Agyapong, sɛ nneɛma bi wɔ hɔ nom a obi anim sɛ wɔyɛ that vibrant, nneɛma bi wɔ nom a quickly na ɔbɛkyerɛ n'adwene wɔ ho, nanso so no ɔmmake sure sɛ adeɛ no a wɔkɔ akɔka ho asɛm no ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ, na wɔn nkɔ nkɔka asɛm no na ebi ɛbɛba na adeɛ no nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛsaa na kyerɛ sɛ ama wo nsɛm a woka yi no nyinaa no na ama wo nsɛm no ama mu a sɛ woyɛ panyin na wo vie for a position like a president na sɛ ebi a one issue bi ba na wakɔ akɔ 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 pepere ho akɔ keka nsɛm bi na nsɛm no nso ɛnyɛ saa na ɛteɛ a, ɛmɛnya adeɛ a ɛbɛboa wɔ now we how do you get back to ebia the president, even to render an apology to the president and as to the vice president sɛ